And I answer your strain. Yet the money in number. Why, I may be a to me, Payansa. Yet me be a yano. To me, call to me back. I want to say, I don't sorry. I want to. And you may yet shilla would ye. Yea, you can see. And you may yet pay out. And more day cron so. Say, Conco, not now I got so. I can swat you any munya. Yet I was so my sin couldn't before. And the munyam kawudi. I want to for you. Amen. Amen. Amen and amen. Amen. Minister Comfort nyame onhira na nyame onya okese senne wama ho kwan ama asaforade afaw so ama ne nyame ma ayenkunudifo. Amen. Ebremu de nyame difo no atena se nyame akoa nyame de no wonsra adom no nyame de ne dom adom no se ofa no so ama adasa de wo haw mu de wo amanie mu de odampo nkyire mu nyame efa no so na wayi on afri ho. O kind Psalm 119 verse 18 Bible say David can say buemani ewo awrade wasem ho na menhu wasem mu anwonwade nyame abue ni difo ani ewo na asem ho na wamana huntasem ewo na asem mu na nyame asoma na bafidie so se onam na asem so ebeje ne ma afri oseye ohaw ne amanie mu enti breidie ya be pinche na akoa enchen na yama na akoa akwaba aba kasafidie so nyame akoa yama akwaba edeba afidie so Osofo Philip memawa jobiom mejonso eburu na CEDAR our team ni nyina mompo motesen nyame adom ehoye sanso na CEDAR our ahwefo na tiefo nyina memamu nyina ajo nyame shira mu pi semre bia mo se momre no madaje no mo data na mo ne ye esom ewo kasafidie so yakopon enshira mo ma memfa sa akwanya so enchia SOMPA TV ahwefo na SOMPA radio etiefo nyina yakopon shira mu pi sabre dia ye CEDAR our breni sabre eye bra ya de nyame asemo brɛw na ye wia ya gira so na ye ne nyame ma abompae na ya tu ya busua ya difre ni ye fiba ahyerade nsa Bible say ye nse bronsam kwan na obedwane in other words na chese when nse no kwan a obeba wo nchen obeba wo dwuma ni obeba wo man ho hallelujah amen na ni jesem say CEDAR awa onyankopon nam so eyense nkyereni ni anwonwe dwuma pi one or tip bonne achechire won bonne afa won mum one yare afa won one bonofo no de how be to won so won maso erade nam CEDAR awaso e de ogie ne fa ho de pi ebre ne ma enti edu sabre ya obefa wo phone no
Yes. Na wafrɛ obi na obi so afrɛ obi frɛ wadamfo frɛ onua bi ka kyerɛ ne sɛ onyame somafoɔ no a waka ne ho asɛm akyerɛ no ɔne ne team ne nyinaa abedu enti saa bere deɛ ɔmfa ne TV no ento SOMPA TV na ɔmfa ne radio no so ento SOMPA radio na ɛberɛ so sɛ Nyankopɔn akoa no ɔne ne team no de nyame asɛm ba na saa bere deɛ yɛbɛkɔ space ne so ɛyɛ Facebook no so na ɔmomo a ɔmaba ne nyinaa na yama wɔ na akɔ aba na aba dwumadie no so ɛfiri sɛ ɛnɛ space no so ayɛ hyehyehye Facebook no so ayɛ hye ɛne YouTube no de saa bere deɛ ɔsɔfo Philip yɛbɛma ɔmo Facebook no so akɔ aba Nyame for nyame nhyira yɛkɔ Facebook hɔ ma yɛ nhyiraba ɛwɔ so dendenden Safo Junior enso ɛwɔ hɔ Georgina Ayambiri ɛwɔ hɔ Mama C enso ɛwɔ hɔ ɛyɛ Asumani Root enso ɛwɔ hɔ Oscar Wizi Breezy enso ɛwɔ hɔ Aisha Dauda ɛwɔ hɔ Imalo Ejei enso ɛwɔ hɔ Nana Yaw Ejei enso ɛwɔ hɔ yɛbɛma ebrei sɔfo yiman so atoa so amae Suffer set. Abapacho, you ra YouTube one mo dia, yewo Linda Owusu ewo YouTube one ma one ye Esom, Eva Jan ewo Zinabu Amadu enso ewo Inshiraba, Angelina Fokuo, William ewo honom ena Abna Ejei, omu nyina ene ye Esom ene anwumre ye mama kwaba. Patient Edu Samuel Mujina so den so ena Aisha Dauda jan so prank atapo hallelujah hallelujah eso ayese Safo Junior and so jira so den Samuel danso so say fire Sabre dia obefa phone no na wa like SOMPA page no na mo share link no o group bia wo phone no so afa link de tum na nyame man so ne nyame adehia so ntie nyame asɛm na wo bɛyɛ nhyira mrebia mekasa twerɛsɛm no ka na Daniel chapter 12 verse 3 sɛ na badwoma no bɛhyɛn de otimidi ɔkra baako ɛbrɛ ɔsoro ahima no Bible sɛ ɔbɛhyɛn sɛ ɔsoro nsoroma na de otimidi ne nipa pii kɔ ɔsoro ahini no de Bible sɛ ɔbɛhyɛn saa sɛ ɔsoro da pem na kyɛ sɛ nsoroma no na kyɛ sɛ wotimi wini so baako a Yesu Kristo so ɔkɔ no ɔse yɛnkɔ wiase yɛnkɔ ka asɛmpa no ɛnkyerɛ abɔde nyinaa ɛyɛ the Great Commission according to Matthew chapter 28 nti wei akwanya wɔn so de ɛbɛ kyɛ nyame asɛm so de nyame asɛm no bɛkɔ nti hyɛ link no ɛma obi ma mefa saa akwanya so na yɛna ɛyɛ azuka bɛma ɔboa fa dadeɛ fa ɔne na pamfo awɔ MCR no ɔmo na ɔmo bɔ ye chidom den social handle na so our model ye koba na ye konkret so a systematic so ne dom ye David mu nyina me ma mu nyina adwo ne Alex mu nyame nhira mo semre bia mo na mo chinchim fidie no ma ene ye de nyame asem ne enkwaje sem ne mpaeboy ebra hwefo ne etiefo hallelujah amen ene de se ne nyina anim no CEDAR awara efida dwada ekosi efiada na ya chichechichi mu na da dwada ya edisi wo ye odima edima SOMPA media ye de ye odima ma ye busua se na wotwe ncheba na mu nsem no doso ewi ansa na ya toa so na eda okuada no ya san de esi wo se Yesu Kristo osa akwatafo mako du yade na obisa won se na baako pe na behwe Yesu na asede aseda no bae na obisa se na nkro na aka no wo he na kire se Onyankopon hia ne ma aseda emna Yesu hye ne Jerusalem no Bible se emma no de won toma ebubu bretia mu se Oziana emma Kristo na Bible se falasifo no omuhu ye no na anso wonani wani anye enti osoliti aye na Yesu se mo hye wenum mpom mo ka mo anu atuma Onyankopon betimi anya ne mo sea ama mo yi nyame aye na che se nyame aye ye de oni obi nche o enti ose na aye ye no wo minu anum ena adanse so ye akode bisa o kan de senwuma na ti du mienu na ose ye nam ogwama ne moja
ne nipa ma adanse so na de di otwase so nti Isaiah nwoma no se onyankopɔn tumi ade nyina ye na de ba ko pese ontimi nya se obeyi ne ho aye nti ye de da okuada esi ho edafie da so esi ho se isida awa adanse ye besre se ye ba fidie so a nuama pi na Awurade ayama wa wo hwame a wotie me even na wotwe no kwa aporo abeto no kura no che se Nyankopɔn aya anwanwade amawa o sese o de na yeye ema no na ye ba se de eyesida awa wona o follow yen se eda frijuada kosi ni fiada ebo anadwo non kronkro so anadwo non du o se womretie nyame asem ne ye bom paye no wona nyame ye bia ma won no ye biela ne tum se omfa o madanse mbem na won so a wo hyeyen na wotie ebia na ne da di kan a wo hyeyen ya wo so hu se onyankopon asoma ye efidie se ye mara nyame manyina beka nyame asem kira obi bi o hwe ye otie nyina na nyame de wo ba asase we so mu abotaye na onyankopɔn botaye no etimi abemu ama hallelujah amen na ye ba fidie so ade di ka kiro ne se bomode se fansio esi television so na wo documents bia so a fato television se mra nyame asema ba mra ye bom paye no na nyame tumi ne nyame ahoden ebo wurem no bo ansuo no ose oyare onom ye no ne ho aton ose nani ye ne ya ode horo nani so no eni ya de no ekọ ose na djuma esei ode nsuo bi kopiti adjuma num no adjuma na apeja bebre insuo ne yesi ye boso mpa ewi ade ope bia adanse ni bi ne voice note no bi omode ba na no ohye nyama insuo no ye no anu oden na ye se toso mienu se ye de ka se ye mu bebre boronsam e fa ye ma no bi nomum wa wo ma bebre wo ma no wa wo na to kremosum se bi se bo kire se ne yesi ye de ben okofre nyame anso enne oba no wawura nu bonimu eduboni na onom ensa wie tramadon ne niama emu red niama akra na sei yese basa na wo de fa ne photo no to TV ne na nyame tumi nyame de ne sabeka o kristo ni awa wo magu kristo sumu enne obu okra your officer obi your church elders obu okra your catechist obi your sofo oma enne ese makum panyi hwede oba no wa hwe yie obeje nsemu bomode anse ode ade ye fene se ni photo no ebeto eye o TV no anase radio nanim na mra ye bom paye no nyankopon de ne sa kan so wo Damascus kwan so no sa nyankopon no da so eye juma ode ne sa ebeka no amen ebi so obi bi yare wo baby onu wo nchen yare no baby bi adro no muhu yare na farabai yare na ase susum yade ase kayade ase wu yade o yare no nko fa ne photo no to eye o TV ni man so radio ye bom paye no nyame osane ne honhom ekohia so e wo Damascus kwan so Paul say efri sa da won hunam ni moja ento agina biom no sa nyankopon no onidin ene ye bo no ha anwumere ye bo Abraham ni Isaac ni Jacob nyankopon din Yesu Kristo ye Nazareth ni David ba Yesu din na anwumere ye de brew na bosomi bia ye yinsemfu abaakon na ye ni nyame ma ache na bosomi yinsema ye yi a ye ni nyame ma eche ni se onipa bia bebo akonta na akonta no ye ankora de odi onipa dua eye kasa woka de oye ni sumu ye mu bebre ye didi yanya dibia bi tumi bi a ye nya no de edi tumi ne ye se ye de bua nipa ye de se nipa ye mu bebre nyame ache ya doma chedie bi nyame de ye friends de bia bi ama ye de kuro bi ahye yensa nipa bi ato aba de ama yen na de bia na ye de ama no de na ode ye obi bia adwuma ama adwuma no ode adwuma na hye wonsa de na oye na adwuma no adwuma no ni sikasem no koyie de oye adwuma ni biara obebu hu akonta na ye wa akonta ye bu ma nyankopon na ye wa akonta ye bu ma nipa na ye wa akonta so ye bu no ye wu achi enti oye dan saa nyoma we nyina no ontimi nya dan emfiri ho hallelujah enti ye ba pa ye bebo nyame makoko na ya ma wani aba ho so na de ye ne se ogira ho no twere sem se
onhwe ye na wanhwe ase na enam se eno na yaka ho asem bosome ni nyina na bosome bia yayi nafua mienu edidi dwuma se Yesu kono osema ya nya yemu nhie mu dida ose we should not stop the fellowship intino edumre bia bosome bia yayi na baako na mienu edisi ho se eni nyame manyina nhia na yenche nyame asem na yensungu nyame so na ye ba television so amo anka ka motahwe memene da bono nsia apemu anopa kosi nonkro ne fa hu adanse bebiri ayebo na ni nyina ya adanse wona oni nyame mabebom hia e wasole fie no adanse ne yehu ne saa no na bosomi e friends October me ka fie da ebe ya ene ne memene da yeyi nafua mienu na to ho eye 24th ne 25th se baby bia wo fi bia ewa man Ghana mu no obetimi ababe obetimi every different even a country aba your program kra bitimi free your nearby countries no basis Togo no mo ni la Côte d'Ivoire no mo nyina bitimi baby your program kra be free Europe ni Asia ni America baby ene e eba beso na program wo de e fear da ebe ya e ya no pa no kono na team na that program say God of Possibility Prayer Festival eyam paibo afashe na team pai da so no ye God of Miracle in Sanctuary Nyankopon enu tim nra me kasafa Nyankopon in Sanctuary ho kakra kire nyamemma se Onyankopon Sanctuary no ede anidaso ebre nipa na san ade san di bre nipa ye de ben ehia nan mu ade bia ka efro nsa no Onyankopon san ye den or restore san nyame nyina back every say nyame sankyere ne to nipa ye frɛ say Job so no nyoma Job hwere ye nyina nyame sankyere ne restore ni nyina na pomoden ebae ne ma ebae ni najapade a ohwere nyina ne sanka mempa bo se nsenkyene Nyankopon man sankyene nto ofio ento wadwuma no mo obusua no so na bibia wo bia wo Yesu demo amen na ye obi ka se ono so kopeso baby no baby bi ofire no ewa so wo different region enti oba be ye dan ni na ye mu ni onye obia ne pese okoda hotel oba obenya bia kama da mattress adaso o tinted glass bibia ntonton bia hawo obo okoba bia washroom na odwene ho bibia obesiesie no ho ya siesie washroom asoro mpanyifo ne asofo na aboama ya washroom fe ti se ofi ho de ni bi kama aoba obenya babia dware babia sebi obesisi obeye hu yi nyina kama ye wo maade wo ho ene wo memade maraba kwa Ghana fo ye disupa so ne sa amna we ene de emfom hallelujah enti wo maade ene wo memade fe eye free enya bibia obeyuso ye giske bia eye free enti share so papa enti ope so se ebia open guest house bi anase hotel ye wo nearby hotels a bo kra ye 200 meters enwa ebi bemben ye wo frɛ na mesi a ye betimi o pese ye hotel reservation ma ye betimi ye bi kama ama na 2 days no betimi aba efiada na wada na memeda ye wia na okọ nti obetimi abeda 1 day na o dia ye program na nti o frɛ cheche o baby how obabi ha dwene wo so oma begina ma no oba obetime de ne photo abegina amoti adanse ni bebi a wote obi wo ho begina ma ne ba enne odi adanse oba no de shebre bae ukru no de shebre bae won so o de shebre bae enti wienti na yehyiemu na yesu frɛ Awurade na Nyankopon na yebabo mpa ama yarefo nyina yebabo mpa ye ama wona opeba esujafo wona nkratasem ye bebo mpa ma ye dwuma obo ha afi kwa wieye osofo ka hodo pese menu wa dwuma no asa dwuma no nkoyie ye bebo mpa ya ma dwuma efo o bakro betime de wa dwuma hu bibi kura ye dan aba na ye de abegina Awurade nim se Awurade nwosra ento wa dwuma no so hallelujah amen na ye base ya enam se bi sene wona dance voice note nyina base ye mo na CEDAR awa
ɔne yɛhyɛ aseɛ bom so ma nyame ayɛ bebree ama no nti saa bere deɛ yɛkɔ nso so wadanse a ɛnkyɛ yɛbɛbia tum na wɔn nso so waba nti azuka bɛma ɛne na pamfo ɛwɔ MCR bɛboa na saa bere deɛ yɛatwa gya tum na ɛtumi aboa fɛfɛɛfɛ. God, Eja, Mama Jo and Mray, me dear dance kese ashe nyamedi enumunyam. Eja, your friend Rose Kuma, make us free and koko. CEDAR hour empire bona ye adekese amami. Eja, ensona ye baba empire usi fancy TV ni so fancy TV ni so no. Eja, aya adekese amami a just me dear dance she nyamedi enumunyam. Eja, aya me maame, aya osinani last was so doctor almost esinani so enti ono kwa de wanka ekyere yansa na o ka kyere eti me ya peno na mesema meba na me de sumpa empire bo ya bono ya di nfio si so na me ya brew na me gojije wawrade me sa me de brew a wani no bibia wo so dia be firi ho na wo so sore amopa eye ohuna de kakra na mo bedu animle no na ebo esinani so ohoshe eti me frokade nsio no koma me ma no ye kro mu ho ena me so onfa bi gugu nani so to di gugu nani so eti edi 4 days ena me frɛ no ma me we de wani na ti sen was me da se na me si nyame na ye da na se was say de ohuna de clear e ma se no e bo odi andian yo ohu ade eja anso ho ense kaka bi ayame maame enfia nimi 5 good years and kaka ni what we see it is how di nsuo no egu nani so no di bi su gu nani me mo di an me wa na do be 8 o'clock and this is our friend and I see Rose maame da wasi o and am say adan di ade and I say nsuo na o di bread maame no o di bi gu nani so o di bi china nani mu no kaka na won so enfia nimi no ene kakao nisino etuse home ejaja yijawase papa me kawe dia dance ashe nyankupo edian wonyam sene awrade aye no edenyame ase adumniti amen because if you offer titulu you be Janet last 2 weeks if you be fan to SOMPA that if I want to buy na we could di atoho to the one say so for the to just no na ho it na lucy na I say adebia will be a person with this to be a first and the coffee and shoe and the science and the disease. Now, don't take this issue, say, Mamma, let's say 2.5 years. A horse was the choir, the one can be now I'm 19, the choir must say, on the operation. Okay, doctor, send me through. I was in through the number drew. How am I? So, the soul is on the hands and the table, I won't be young and my free. I'm a cemetery. It's a call hospital if you are that. It's a big rather than the will be SOMPA because I'm a small so to me. The GD, maybe it's so. To a person as you know, be peer, and do so the woman, and be so many so, and I'm a movie. It is a little drawing, the rich and upon the bench in the you go soon be jolly, and I'm do soon be some who bet me. It is jolly man slap me in soon you slap. It is 4 to some sacquay. Doctor, it proves the doctor him and was mammy will not want it. Number say doctor and patrol. If you say who say, if you see the man I want him, was of fishing in you, if you know, be beyond so. Because to know the so she to send the cook to so she send the doing so woman, what a hit 20 billion this is. No, because I'm a faculty, I'm a dingy jolly, it become and then when goes with doctor say, be beyond me, when you soup him. It become me, I say, sit and yammy, and we know, say, and papa so, I know for him that, says that, my bishop, now, Metimania, I understand it is in Yamias, and then say, never, I come up before the hour, Yamia, no, I'm preparing me, let the dance at some woman who say, you see the Yamia, may know you see the Yamida, may know what that never so, that could pay a so TV, I could talk, the same people in the nation. I know you give a friend to the Yamias, baby, was the Yamida, I don't amen. Good evening. What do you mean, Mamma Yaria? I don't know this idea by
Obo mpaye ma ya kutanda me huye na de tienza ma bedi ko me na ho church no ya na ho de aso so show enua me na yare at the hospital at TB hospital continue so so me na station da SOMPA TV na me di so ni be gu ho na obo SOMPA na pay me di be koma no me afedi ono ga setimi sifom asole ajonso asidan kirade no zo mani doctor be share me si ko ya aduma no be ya me ya ko do no mo fama na so antimi so na so su na bo SOMPA na me di be koma no me me 30 minutes okache me say ama meju so na zina na beju so si ai na ba si meju so me do le koye yankopon na mo so ma no etimi ajo so na pa ibe ya me yakofie amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ida na ruwa yebi papa yedawasi. Ana wasi na miyetia. Memaye mema nai. Baba ako. Na mema nai rumi na yu pretest. Na papa. Kore na mfofo mso mma okina emra me ye aduma. Ena mmienu ye se wo mo ko papa. Enkore si mu enen nan ansa no mu koduru. Okina ho. Mu koduru ya nipa nti wo se wo mo mra no. Nipa kro nkore fre wo nya no. Omu sika nso asa. I see and send this can go any papa. He had them and then Pibuni Dinia. See the Namidia and I'm able. Do my dear Ben and I am very friends say, Papa, or from Nipa only queer the manaba before Edwomoko. One more colors in no more you she be so more fanco. Or and I am bumpire goose in she so more fanco. In Tishan, yes, I was so mono cream. Nam said I do D in it. Omo. I fear query, could do no more could do when ya a penny and yeduma. And I draw the chairman, I could do my dreamy baby. A friend and I do be 7 with friend creamy. I saw for I could fire my beginner, bumpire marquet. I want to catch and say, I can now demand quite me boy and son be and maybe catch and say, catch on some bedin cow, or maybe dear no fire from a catcher. I feel papa, I could be if you were in the timber, no cow. I feel the idea channel of pa, semi fly in slanking of your hallelujah, hallelujah. The day I say, ma, and when I told me your phone call me way to mem. And no sound conquered that. About the woman at Tinton had not said feeling. Be and I say, ya. 1 more night back could be a disecruit. Until the bye be fiends here, and I could say, when Timmy didn't come and rest our neighbor. Mammy Yale, I'm so here, you're feeling who was such a and I'm so here, let me feel not as a 9 and when I ever say, and no, Miss Roma was the mammy were too kind, and then didn't tell me I didn't call hospital in your share. You really and I made that. Above our dinner done, made any man. I did change the letters for mammy, but I'm called Kajan say, I may say, we will shoot you. If I be a mirror, not fire obey Nana. I even say it will fear, a you be a grand dusha. Said DDG. The baby was Nanny me by and said Biffy soon bought from my way and me me and the fact of man. I feed ye, I mean, daddy ye, I did tell a man call and son I'm called, Quenan and I'm nature. I feed you no more clay, and when feeling is sitting, not one when feeling is sitting, sir. I be good from, and where you sit and I'm aware of you. I be good from say, Channel, I'm going to hear how who couldn't say, which I'm and now if I make one of the dream, yeah, for TV to SOMPA, Yalian, wearing with this loose cranny from Manson. The carry issue and yen feeding me, why ye hallelujah. Good evening, I'm passing from a barrier, because I feel Kumasi, Nami, and Mamos, I am mammy, and so me person make us in a median man can, my yes is if work is sick. Then may I be like a clan, a car 2 days, and come in 2 weeks of hospital home. Nah, the frail, the vampire mammy, no means me in Casampo, vampire mammy, Nami, I don't canker, no way, and I mean on piable, and never way. Now, me by a fear, soon more than
na mo de bo me no na ma ya mre because o me no hu da na ma ya mre me ti na mo hwe aya mre na me site o sompa TV no so me tie tinsu se yem fan so TV so ntimi so me aya na me de BS so enti wi a obompa egu so a na ma no mo sa se de nyankopon dom na hu ye pa kesi na hu ye bitimi ye de a me ye nyina da nyame shiro pa de mama ni jo pa ne se oto bo ase o apotre mo bia me shiro ma wa do ne nye kesi papa Daddy, but the last time I can say, this will be my scammer, me, the air juma. Na, me kono, you soon be the room and you, na me dibi so, and no me your room and you mensa, na me koi. Me koi, your catcher me say, Nipa no can say, oh man is scam, and you me, the scam, and you be an or the man. So, daddy, scam or the mamma, they is papa, and I'm saying, soon I'm giving room and you, I'm a koi, and I'm not a can. And if he says, Scanner de Mammy, won't me from my medium. The radius set is a journey. A CEO, yes, I know God, the mammy, I'm the Jumananka, Meboka, and Shiro. Hallelujah. Amen. Yamoyen seme radenya nkopon. Some catch us say CEDAR hour. Nyame guso oye adwuma. Ni nyina ne wogidie. Enti ye ba so pe o documents bi afaguso. Fanso so. Wa wunsuo. Na ye hye nyame tumi ba bibia o hwe ya wutie bia eye adwuma. Samre mi bia lines na tum. Won so mesra se yemfa studio lines no mieno no nto eye TV no so mesra se sabre eye CEDAR hour dance nkwa na ye di o dance foforo bia fa siansa na CEDAR hour dance na ye di sabre nya bra ye de bompaye ama obi eye bra ye de nyame anum onyam hye ema no ye wi a mede wana wato obo okra eboro ebitime frɛ kudru 12 o'clock 11:30 12 ni nyina menya botre ne mo bompae sabre wo dance wo CEDAR hour no so ababi bi o hwɛ ye frɛ bia wo so frɛ mo ya mo frɛ mo ntimi mo wuram no otimi ye ne voice no to ba ye bebo no mess na egu mo hwɛ TV no dia no mess ne mienu na egu ani no na mo amutie wo radio 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 also Fred now also found dance here no ebra eye CEDAR hour dance here eye MCA mo fa CEDAR hour mo fa testimony and go eye screen anim na ahwefo hunu also so obetimi abo awuram eye praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na urade ayo. Mentie ho dumo wa fidie no na kasa go phone no na ahwefo na tiefo entie ne ye. Praise God. Oh, praise God. Online no to trust is kwana sabere biom. Praise God. Amen. Yeah. Odene baby okasa free papa. Prince and Cransa dia na radio ayo. Yeah, radio papa. That's right. And then I do my say yeah. And he said, you man Elquaso. Yet, Danyamia said, I rather met the prince and grandson me the way Juma not share radensa. Amen. Bible someone Sunday Juma, soon and Yankopon said, Ubeshira, or me Juma and Peja were yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na urade ayo. Yes. Sisi bitifine be ma bankai. Yankopon ti da so ma mejare na so na gumara kwa no
turning pipe na mazi me ho ye me ho o me na me kan se nyame me ye amen me bompa de wo dosu ko wo Yesu mojem nyame aya de sa no enye kese ma no wabusua amen Amen. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa fro na de na Awurade ayo. Papa na kasa fro bua kwa nyame aya doso. Ya na tentu na wisla so na da no kakra ola ni twetwesi da no kakra o se de na Awurade ayo. Papa nyango pa ye beble o ma blabom. Da. You know, I'm this is the far we be na me say come and the quiet. The nyango pa se da. Amen. Amen. Me do no man nyina dosu ko wo Yesu mojem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so odine babia o kasa fre na de na Awurade ayo. Hello. Hello, ojina so de na Awurade aye. Ma. Ola no twetwesi da no ho kakrama e. Oh, yento kan ofia fa che. Praise God. Hallelujah, Baba. Odini baby okasa fre na de na Awurade ayo. Yon ba to ni be sister ni. Oso Da so de ya ma me get. Bu na be ni chese se de. Akaska. Apara na o sente de dia si o fa ya fo Dan ho kakra lines no munye azuka de na lines no mu hayesa Eba choye aha ya mo eba cho na me chunda ya na me na ni beta eto bi e safsha e na da wona aka cheme she e bia o na jawo na kokona ko wana ko hallelujah osena sunsun bi ne da na nyoma nsu a ye de CTV so o de be fra na sunsun ba be ka chese de waja wo nti se de ko na ko ware na wo obi bi o sunsun aware bi o hwe ye sunsun bi ne wo da mi gina dance so se wo so sa sunsun aware no engu wo Yesu demo amen praise God. Praise God. For Christ so. But I say say chrono. Dear na Awurade ayo. So you say ni the idea here one. Me again. That's here to me. That 3 years me. We need to need just this. Ko pa go me one for me. 3 years ya de no. Eko. Hallelujah. Me de won wa busia no ma dosu ko Yesu mojem. Amen. De wa hwere ya de mo bia nyame on hye wa nan mu. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa fre na de na Awurade ayo. Papa, if I back from the bless and the countries. Dan ho kakra. I can say you put on the festival, and then say the Arabian so away no. Libra Frank, the Mama, you cool now. Let him ever be able to too much. At the German and say, actually, and I answer. Amen. Amen. Me de wonu wabusia she Kristo mojem. Amen. Mesre ahwefo ne tiefo say lines no moaye. Enti monye adanse no voice mail and as a voice note. Na mo fan sene MC afire na mese no go eye screen anim emayem. Eye CEDAR our your lines no. Mo amo hwe wo TV so no. Ye numbers na go on ye be ponso amesen abobo mo nya no voice note to famra na lines no azuka bema chinchima one na pamfo entimi entomu yi say waves no na emo a o se nipa ba ko gina so fa na che ma memfa no praise God.
Hallelujah, Papa. Udine baby okasa free na dia na Awurade ayo. Me pa se me ka se pinya kwa se plan Doris. Doris, dia na Awurade ayo. Me pa na me ba o se me pa ya fo. Ana me di ku kura di ma sama ku ani ma and that tell me why yo. Papa, me aba. Se stop one o na se ti ani ma. Dan ho kakra. Ya toka. Hallelujah. Anyamu na mo ya God adwuma no. Papa mpacha adwuma no. Oh, hallelujah. Amen. Papa ya toka. Ya toka papa. Radio fear that program no for our dance ever share was so say. Hallelujah. Amen. Omoya go the juma. Omoba just 2-3 weeks penny. Just 2-3 weeks penny. Almost omokwa nyoma nko yi. Omokwa asase na so a. Mesi gold na kasa no. Sunsum ta akiro. Obi a oye gold the juma ye wadwuma bu wo ha. Se nyame honhoma ni wachi amoawa. And ye je se omo so a omudi burunsa na burunsa mbo bi asoso no o de be ma on na wie ye no emmoa enti me ka che de onkoye na asase no so oye na me che de onkoye na sika pema just 2-3 weeks for motimato ka hallelujah amen bibia oya forma juma oya minor aw kwa asase no so a onya gold nyame de gold no sha asase no so maye me bompa ye maw Saukwa Awurade mfa ndomo amen wo Yesu dem na mesra say nsuo no de mamon say nsuo no gold ne de efri tetibre na yesha say 2 gold wo Ghana anso ne na mo say nsuo no de ya monya nsuo no na gold ne de wo ba bibia wo asase no so na nsuo no mo ho ban na entime mo oman Ghana nyame nshira azuka asaya pe wasad obi so da praise God. Hello odin baby okasa frɛ na dia na Awurade ayo mina me share then for the dia dance me no hallelujah amen mina me dia dance me no hello me casamento yo ho kasa it's no ya de ya me say me no ya me adom eye amen eye pa me say papa mo pa ma de na efi so Awurade hyenyuma papa se o de kwa wieye me do dosu ko Yesu mojem amen so me ka kire o sabere azuka be ma yem timi mfa ofrefo yentimi mfa obia wa ha ya besrese mo mfa nche ye mo a mo pese mo di mo dance ni nyina ye lines ni mo nya no voice note mra fefefe na ye be bo ni nyina ma hwefo na tiefo so atie bi nyame ye adwuma e wo CEDAR awa no so ye mre no so aso mre na so ye de mre na ye adwuma sabre dia ye be bo mpa ye ba ko bia wa koma so ade ye bo adanse ye ho mpa ye osofo obi mpa ye nyina ne se ni ba esei obi mpa ye bo nyina ne se watonsa no mu obi mpa ye nyina ne se watobo ni mu obo adwam opese wo gyaye obi mpa ebo nyina se na adwuma sem obi mpa ebo nyina ya da ye bone obi akoma so ade nyina ya yade bi abeto ne ba ne kru ne yire so a oboka owo krakra bi ababusua no mo ene ye bo mpa ye ade bi ye wakoma so ade no o se Awurade ma me ho adanse obi wo obi man so na ne haw nyina ye ne nkrata sem ne haw nyina ye obi man so na ware sem ne haw nyina say yare bi akoka no obi man so ye bom pa ye ede yakoma so ade akọ Awurade anim wo hwe ye fra dance so te sa amanfo edi adanse wo so be di adanse ni bi ka say Awurade Yesu ene anwumre ene ahomachi ene wie se ye
me ba wo awurade w'anim wo awurade a woyɛ nsɛnkyerɛnne nyankopɔn sɛnea ɔma nipa edi adanseɛ no me nso sesei a ma me ayaresa adanseɛ adwuma adanseɛ aware adanseɛ akwantua adanseɛ kronkroya adanseɛ awurade fa dom me sesei a me so makoma so adeɛ nie bie wa no bɔ mpa yɛ fa wakoma so adeɛ deɛ ɔba adanseɛ bi aka kyerɛ awurade sɛ awurade fa dom mo adwumasɛm sikasɛm awoɔsɛm yadeɛ wɔ yesu dim bɔne nhyɛsoɔ ehu bi aka wɔ woyɛ bi ahyehyɛ wɔ da yɛ bɔne bi a wɔasɛ soɔ wɔ yesu dim nyame fa ne sankan sesei a mefra adanseɛ ma wɔ yesu dim ayaresa adanseɛ in the name of Jesus. Can amen 3 times. Amen. Amen kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ awurade obi a ɔhwɛ yɛn a ɔtie yɛn megyina awurade w'asɛm so wɔ Psalm 107 verse 20 ɔso soma w'asɛm kɔgye wo mma mesoma awurade asɛm so obi a ɔhwɛ yɛn ɔpɛ adanseɛ ayaresa adanseɛ adwuma adanseɛ awo adanseɛ akwantu adanseɛ adeɛ bi ɛda n'akoma soɔ awurade fa dom ne sese a ɔso gye w'adanseɛ ɛhyɛ adanseɛ sɛ ɛmmra wo nkyɛn sese ya gye wadanseɛ wɔ yesu dim amen saa bere pagya wo nsuo awurade nsuo bi a wapagya megyina sompa fidi kɛseɛ so hyɛ nyame tumi sɛ ɛma nsuo no nane yesu mogya nsuo no ɛnane nsɛnkyerɛne nsuo nsuo no ɛnane nsɛnkyerɛne nsuo nsuo no ɛnane ayaresa nsuo deɛ wode nsuo bɛyɛ biara de adanseɛ afei documents bi a mɛfrɛ nyame adanseɛ gu so wɔ yesu dim amen yɛmmerɛ na ayɛ bere ɛfɛ sɛ yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma ohia o TV na ni ma na mesne ye 3 me de 1 hour esi ho from 10 to 11 o from me amanya bre na me ne wa bompae mo amutie radio no no ma ne nie sa no mesne me ensa nyina nso so no eye WhatsApp obetime de voice note mo amofrefre Europe ni Asia ni America ni countries na kana ya so aye hye no mo betime de mo voice note aba 0557 000 967 0557 000 967 no meto so me 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no me twa to 0 men you were feeding in free. Ye free her. I saw for ba mo so de nyame asem ba. Nyame nhyira. Bye bye.